no ho de atia ene awo no so obefa no kese enya de beba papa o kire se obre yie eno so bepie mo side worship center ha ya ena o ma na kwantire bompa ya ma no wase take no enfie miensa ego enfie nan eduro bi ne ho awanto hospital bi ne ho awanko gynecologist bi ne ho awan visit wa kwantire ne won pai bo so ana side worship center ha all the adanse say oba ya say sa pam ene sa afore bu se ofie ho no e breaking every na bra bo so say we gina hey onwo sire monti e de to menti wa wo afa na ho ana na ba ono de wa ngu oti ase ma me de radiase papa me kwa no me frau me jimi to ko for not 1 month me da mo jam sa 1 month I want a me nana otete me ebe ka kire me se ya mo mpa ya me wu if he said de me to no sa na ye no ota so no medical ba ma papa di ka moja na kire me da dansa na ebe start na what the car ba amansa na moja ne koko tu wo konfo no che wo no na papa na mo kom se so the car ba amane o mo nsem ma urade nyankopon ebe ka 2 months mama wo no na me nua me di na chi onyare ofi moja sa na odi wuye timbe ka che papa no se me na moja no masusu ama me enti ye mo mpa ye na ye bo mpa ya enti me ko nyina hini e ho na ko start ya de me ko fa no chi ti ye mpa bo sa me na ba ho be hwe me na obeka se sa na de me to no eye no enu nti da oni na sefo bi ani fie ho because wa anwoda ena odi wuye enti se ama mpa ya ma me amesu me wu na me fe papa na papa se obomoboa me wo ampani ampa me wo efa me wo fa me ba bo won sem kasia me don focus ye me di waya wa mama wo wa mama di me kwase me don focus yesu hey eja wo sana kasa wa mama wo wa mama di me kwase me don focus yesu me ma wa bo won sem from Jesus power me pacho adofo mu gina mo na mo ni kire ni pan nyina ne ehwe ade wan na ekai mami dodo na akai no the Brazilian lady okay then am e bon pa man me yiso da we asa na ni esaye ne ya on sem marate na ni hu ade ho na kai me say na ni tunyi nyina e Brazilian okay mo me pese be kai o that's right Beka just a channel betche. Na enka ho. Say beka ho. Enye adwuma. Papa, mami so mbepie mu wa ne enuru bosome miensa. Na awurade aye bia ma omo. Abaye yale mfie nan nie. Na yale ni mu niam nie. Wose obi a we secondary school o kira de e wo private school. O hono ma na yade beti gu no so. E na kan ni si abonten se say dam. Ti amanfo bi se eye akom. Omo mo sunsuma no ebi kire mu de omo kan bebre eye akom na efa no ene ade ti mami de na kiri hospital de wode na kwa ama wa bere nti afa de ato na ne mpaibo o se asoli fie ba ko de omu kotwa abe afe kakakra nka omu nya afe to omu ho no ma na abaye ya ka se mama ma bere ya de dia tia na tie nti ye mfiri ha no se be de mafiri ha na onim mami bi nso eno obo maame na mane yesa maame me be isi aferi ya bre enti mi free ya na hene na meko ena maame ni se minnim odifu abet hey e we CEDAR worship center that's all the power ya de na ebeko enti maame na kasa so omo nsa maame se omu dwane free mpaibo na se ena omu be pie mu wa ha omu be pie mu no omu wura ha papa ya asole ena oto ne nsa frɛ omo ena odifu eka maame ne so akai pa also oka chen say ye twe abaye hu moja ampa oba na wafon che se mami se ne sote ya na eto odidi kura na ne sote osa ka chen biem say enche nani ebefra na mami se de na di adanse say nani no e oho no ma na ko ohu ade biem this o space no so sha wo ohu ade adoma chade na na gina wani mu yo eye adwuma na esa ka ne hu biem a na aye ne sadam afedie mami hu ne onye today no bompire man no edi nsuo eya akwankyere bompire man na no atie mami dabia na oba counseling onyame chade
abaya wa phone obaya ni day no obi ka say we 18 years but mama gina wanya 30 years yade anti na ne ti nyina watwa a che say yade na apoapoa no na bra kwankyerɛ kan no nipadua mu asane sɛ no asa na ni problem ni nyina etoa yira na ne hu ade e kan to nyira kan to nyira owo to nyira e chofare to nyira osu to nyira abededia to nyira oponia to nyira sujadia to nyira in the name of Jesus. Everything I'm here, everything I'm everything I'm essentially see that I'm the format you know body am how many so body am everything I'm here. Yesu dino Yesu dino tumi ewo CEDAR for Christ asafo no ye Christ di ampa mo Christ na ye na juma papa asoro de na ho de nam da urade ase mami si ne ho adwiri no ne ba ne otimi didi ohu ade oye kese ne niam nyina asesa ete ne ogina ha ode aseda ma urade na ose oba ye na ohu se ne ba ne ho to no ene ode problem number 2 beto aso ne nana bi wo ko school afia no owie school nurse wanyini mfinhia be du nwotwe na oyaba ya oda na wadwonso oda na wadwonso enti maame ni use ne ban wuto no se maame mo papa amane na dwonso nso me dia kwankyere koka na ebetwa maame se ode akwankyere ekokaka abaya no o se otena hono na watwemie no na abaya no nso kete so da sabe boso ne onyo so da Sesame radio sesame I want to do something more. Sesame I want me to do anything. Everybody sesame I swear you get Mami say odanya me asenya ne aka ne say o se panifo bebro mo dwonso enso mo fele so mba beka na o sere mo se mo meka obu adwonso anu atam ne baketo adu atum na de ahye no ni nyina no oba atuo betwa me da urade ase da ya me nhira me ba se kaprekra me ntue bi da enti me kwa na maka kire me ma no o mo se na ya na oju se na me se ba se papa wonyi teku samra danse koso ya na me se egwa fidie na ase nyina wo betimi afre na me ne wo abompai betimi afre no me sa egwa fidie so na me ne wo a wo hye me etie me na abompai se me bompai me a me gina ya na me hyeye me fra yaresa me fra adwumasam me fra kwantusam de ya busuasam de ya apam no Erade fa me so ye de a won so a wo hye me a wo tie me Erade be fa me so ayama yenkoti adanse nam Bishop me mama say Erade Nyankopon enhyira o na abofra yi ebe yare na bishop o say yade na ebe ye no no abosome mienu na bu nyina ayekulo obo wasa ewa no enyai ode na ko hospital enuro be no onto ma no scan be na ye ntwa no wanum nuro akọ hospital sa abosome mienu ewa no enyai wo so obedidi a eje so nipa kwabna na gina abofra ya chi na waso ne bo ne sei eti kokko ne gu nanum anu amia ne bo no ansa na age akogu ne mu enya sa ontimi ne di sa abosome mienu wei ana obi wo oti a onim CEDAR se da bi mefa nko CEDAR na wo ye honam fam de ne nko a mefa nko odifo abete wo na me so mo akwankyere a ne ho beto no ti na last month program na ye no wo so ode ne bepi ha ya wada ana wo ka kyen se on fa ne mla fia da no pa ode ne ba ye o ma na akwankyere bompa ye ma no yade ya betena ne so doctor fo ye a enko no yade no atua yira abofra itimi didi na ne bo ekuro ni nyina ekọ a wogina ha wode asta kese ma Nyankopon asta trust be bishop o se enko emfama wanhia CEDAR nyame a kasamle ne ba no obonsam ede ne ko asofo
say ana aye ni pani mo bi ma ene omo awuwu omo nka te asefo no ho no ye mama me na nkasa nkirim de ne eye ne ba na firi se ode ne ba office na ere wholesome enti mama na de pa na eye wo ba no dinka me da nyame ase esan se akora ya de abo no eduru brebe no enipa nyina ya po no ni papa botom sika nyina sa enti a teacher fo a wo wo oti no ho no ko school wa mo frɛ busa ni etubo fo ba enti teacher ni ba ko no ka kire se maame nya gidie na fa akora yi me nkyerɛ CEDAR na fa na ko CEDAR na me wogidie se odi duru CEDAR enkunimdie ba ya modia ampa me ye sutie di akora yi bai me ba papa hu nu na papa ka kire me se maame kyena sa fa akora ne bra ba ye ne ho adwuma na ho beto no ampa me di gidie bai mo hwe de nyame aye me dia akora yi bai mo hu na so dem a no mo hu ni yo wa chia sei wa chia so aye wo fi wo timi ni di toilet so timi nko papa duro na wade maame a me de ma no no onu maduro na ade chia no petutututu me da wa no babo a me prum sa se wa eye CEDAR wata no bi o CEDAR wata no ene nyame ahira so me ma na so onfa kakra omo yire no tie obedidi agese ya yire no enya sa aduane no ntimi ngura nim eduru ha na achoku na aduane asan asan ne kinti mema yire no asan no kwa koko no mafo so e ka kire maame se nyame ohwe CEDAR safo no so na otie me no ne ba no ho beto no eye just last month ya o last month about 2 weeks ya July 2025 ya program no na akura ne gira hwa oba na akura na sugar ontmentene die na aye wa ye wo se enye yie hwe maame ya o ti secondary school he ya senior high no mo kire ne so fa no mra enne ana gira ha enne me gira dance yi so se wo bibi eya wo ba eya wo ankasa wo mo eya wo adwuma sem ade biara obone fo no de ne nsa aka erade a oje maame yi pa no onso onya wo de na ma wo a wo hwe ya wo tie ya wo ba bi erade ma wo sre ya ento so wo ho yesu demo amen amen eto so bia ma de nyame ase ameda me papa so ase enne me baaye na onya da je ne bre hwa akora yi maame me da na se bebre enti me nua no mo hye nyina na me ka kire mo se ya papa beka bia mo fa makoma eni akire na mo de makoma di akira ukuta obutantim wo dandua yi mu amen amen nyame di fo de rode nyankopon ayama maame a wogina me nkyɛn ano den na ano na me gbisa ne sɛ oba mpa bo wa ha kyɛ ana o se da bi wo sofo kyɛ me ba na awurade ya na makofie na me sɛ de aba na awurade ya foforo na makofie na me sɛ de aba na awurade ayɛ entolo de amre biara obetu na be sisi da worship center ha no na kyerɛ sɛ awurade nyankopon ayɛ ne ho nsɛnkyerɛne de ama no na ne nyinaa mu ne sɛ maame agina hɔ yi oyobi a wabie school wate school enti obi a wafa no a ɔno aduane ɛwɔ school mu hɔ ɛyɛ cook ɛno aduane ma nkɔda ne bi no ɔno na edi sida worship center ho adanse ɛde kyerɛ no a maame etu mirika ɛbɛpie mu ɛwɔ asafo yi mu na problem a maame ɛde bɛyɛ no ɛyɛ ahodoɔ maako mmiɛnsa na menya abotrɛ na mayi ne maako deɛ di kan ɛnyinaa ne sɛ maame kyerɛ sɛ ɔware yɛ no mfie du akyi ansa na wɔfa yɛfunu na awurade ayɛ na dɔm ama wɔnyi wɔba enti wɔnya mmɛma mmienu afei mmɛma mmienu no ɔmo sɔre a bɛɛ 2-3 years ago ɔmo sɔre bia ɔmo ti ayi ɔmo ya wei sɔre a me tie me ya kyɛ sɛ ɔmo kɔ school kura mpo na etimi ba ama teacherfoɔ mo free class ɛkɔpɛ baabi mo da ne sɛ ne ti maame kyerɛ sɛ ɔba tampa etwa so ɔpɛ ho ano sibrɛ ne sɛ ne ti ɔde kɔ hospital bebrebe wɔsi wɔn mɔ kakura de ɔbɔ kabe 2,000-3,000 ɛfa ne ma no yareɛ ne ho ɛnum no ɔbɛpie mu wɔ ha ɔka kyerɛ wɔ ɔma na kwankyerɛ ma ne yɛ wɔsi wɔyɛ yɛ no sɛ eti yareɛ de wɔ ne ma ne so na wɔbɔ ho ka dɔktafoɔ ɛntumi ansɔ ɔbɔ ama no sɛ tu yɛ sɛ mimi yɛ sɛ mmɔfra no ho atɔ no a wɔgyina ha adansi edi kan ɔhyɛ awurade anim yɛdi kan bɔ yɛn nsɛm a adansi edi kan bia no awurade ayɛ nyame di fo deɛ tɔ so mmienu wɔhyɛ tumirika baabi ma na yɛ ne kunu asɛm na nsɛn mu na akufoɔ de ɔman panyini bɛtena soɔ ana ɔne bawomia ka bɔ mu sɛ sɛsɛ no ɔman Ghana mu bank na dɔɔso ne sɛ ne nti atwa sɛ yɛ biribi yɛfɛ no recapitalization ne nyinaa ne sɛ dwetire a bank bia wowɔ no atwa sɛ yɛtum ne yɛde kɔɔ ne mu because bank bebrebe edi nkurɔfoɔ bi awu ana afei so nsɛnsɛm bebrebe sɛ sɔre yɛ a
ne twa sɛ bank bebrebe wɔ hɔ a yɛgu bank ne nyinaa ɛnom na maame ogyina me nkyɛn ne kunu paa wɔda n'akyie ɛnyɛ nkyɛn ne kunu ɛyɛ MD a yɛka no managing director ɛwɔ bank baako kyɛ sɛ ɛbɛyɛ atete nsɛm bɛyɛ kɔda no asɛm ɛde ma no because ɔmo bank ne kunu yɛ managing director no yɛbɛ kurosu bank na ne sa maame so wɔtu mirika ba wɔn nkyɛn bɛbɔ wɔn amaneɛ ɔma na kwantia ma ne yɛɛ no yɛgu bank bebrebe nanso ne kunu no bank a ɔyɛ managing director no yɛntumi angu saa bank na wɔgyina ha deɛ ɛtɔ so mmienu ɔda awurade nyankopɔn ase bɔ nsɛm ɛma adanseɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɔbɔɔ ne nsɛm no awurade nso tɔ adanseɛ ɔso fa adanseɛ wɔ yesu dim deɛ biom na yesu ayɛ deɛ ɛtɔ soɔ wɔse wɔ nua ɛyɛ wo sister ba very good ne sister ba papa ɔkyerɛ sɛ ketewa wɔ mu no ɛnya aware a ɔba bɛware na sɛ de twerɛ hyɛ mu awɔ twerɛ hyɛ mu no na Laban ɛkaeɛ no sɛ ɛyɛ ade a yɛntwerɛ kɛkɛ na mmom ɛyɛ nneɛma a ɛsi wɔ honam fam mu ɛne yɛ pɛn soso ɛnam sɛ abɔfra no ba bɛware nti no onua panyini ka kyerɛ ne sɛ meme nware paa na aba bɛware deɛ a ɛne ɔbɛhwɛ paa maame gyina ha ɛɛka sɛ afei abɔfra no wareeɛ no kyɛ sɛ ɛneɛ onyinsɛn a na asɛe bosome mmienu onyinsɛn a bosome mmiɛnsa na asɛe onyinsɛn a bosome baako na asɛe ɛno so anyɛ ne dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na otu mirika ba SEDAR worship center ha ɔbɛbɔ wɔ amaneɛ wode akwankyerɛ agu fam no sɛnsɛn no onua ne sister ba no ɛnyinsɛn ama no kɔ anim a wɔse wɔgyina ha na no nso wɔda awurade nyankopɔn ase fa animonyam awurade yesu nkwa no tumi yɛ wei mede anyonyam a ɛni kabea ma asafo awurade ne awurade ayɛ ma me no ɛboro adwene ne nteaseɛ so nea meka no sɛ sida nyame na mpaebɔ me nkɔ bi nti makola no ka sɛ ma bra SEDAR nam si SEDAR so no dɛn ɔse ma bra na bɛhwɛ na papa nyame hyira wate me ba ye de we a wo ne me kasa ye nam si yes ye wo pastors ne wo pastors me ni ji pa nka me ma ha biom but the way a wo ne me kasa me ku dia kura na dwiri mi no me ba ye wan ka hwe wo se kɔ nyame aye nam si nyame aye wan mɔ mpa ye wan ka hwe na che se wo mu se nyame aye atuma wura wo ya di aye atuma wura wo ba ukuso ono se jina okamba yesu baya Bishop on Western Radi Aduma was into a home brass here, Radi do ye chuma. Abrantia say, apply so pursue 2 coin. UK, United Kingdom, London, Abrochimem. Na Bishop also then krata ko yen na or train say, your best friend and I then a visa bemano. Was what train mother? Time you cry up home. Was say one man and or back counseling. And Obeka just a papa, I didn't show. Miss Michelle, you will near rather do ye. I feel granny Pamaku 59 and every animal 2 coin. Now men so a dear Nayame. And I got chance and nah, I'm not sorry. And 2 children in uncle ye. Papa is over a solid amaha. Ne for so, yeah, Visanabo. Visa for Namquanso, also Visa Namquanso, also the Namquanso, Obidiaba, Obidianamo, Obidiaba, Obidiaba, Obano Diaba, Oyuna Diaba, Okrono Dianaba, also Dianoba. Papa, a branch say a same way or more money. Or say a wedding and coupon on Sasso. Emma, what to me a lawyer for school, your friend commission of oath. Commission of oath to know among the lawyers and say, and Nuntino among the lawyers in Echi, a woman. Now I say, we really 3 years in it. And you say, you didn't license at the bano. Now, Ojina Brane, what the other 2 animal will born home pie. And Nayan and Sakan and Vesano was the last week, Obika Chansa or Bopuano. Our Yapani pa, Ampa, no one say, I have told you, Sana no question, and Naya Oka say. Ansana obeduru ha na visa no so eba no license na ya commission of oath no enenso nensako nensako tobai yes
Bishop. tie wọn na nim abrantie ɔyɛ adwuma o ade baako minim ne sɛ baabi ɔyɛ adwuma no ɛnyɛ abɔnteso ni o ɔba mpaebɔ no kɔ a nipa no tumi pam papa wei Otimi pam no. ɔte pam no waba mpaebɔ no an waba mpaebɔ no pam no anso so Friday bia no waba ɔpam na me se mo nka hwɛ ɔmpa na kyɛw ɔtumi ka kyɛn sɛ deɛ ɔyɛ no ɔpɛ sɛ ofiri ɔmo se daabi sɛ na bia nyame anum onyam Jesus. Bishop. We a vampire. Make twitwa the videos no be na next week ma yi wo ha. Yes. You are very serious. Yes, sir. Ono na no ya vampire last week. E tunu sa papa we ne ko tu mama gata hwefo say cream. 2 million no dey ache me no ne ba wa ha. Beje ko mama gata ba no wa ha. Beje ko mama. Oh, Bishop already. Oh, SOMPA Bishop. Hold on. Oh, you batampa. O tu mama bi. Yes. Also na niti ya kro hu woman no. Say na woman na da form. No dey ache me no. Me so ma yi 2 million account fa ko mama me. 4 million. 4 million fa ko mama. 4 million. Guys, Bishop me pa chow. Osi, onu na ka kire me. Osi ya ka se sofu wo tumi a. Hey, me ba chow muntie. Ya ka se sofu wo tumi a. Bishop Albert Awurade amani tumi. hey. Yenti a okasa ne say. Hold on. Ɔse nneɛma nyinaa no ɔhyɛ aseɛ mfie mmiɛnsa akwantuo mfie mmiɛnsa na ɔse na yɛbɔ ho mpaeɛ beebi wo frɛ ne gyina ha ɛbɔ ɔbaa bi ho asɛm sɛ ne problem a ɛkɔ so nyinaa no ɔbaa bi papa ɔse ofiri akɔ ofie no ɔbaa wɔne ne wɔ hɔnom no a sɛ girlfriend anaasɛ yes ɔbaa ne fa phone frɛ ne sɛ adan na wokɔ asɔle wo sɔfo sɛ meyɛ bɛyifo anaa ɛna ɔse na Adam sɔfo nkanwe na wensu afiri hene ɔse me ka sɛ ɔsɔfo sɛ me yɛ before ɛna ɔse daabi papa wɔse afiri hɔ nom no ɛna Awurade ama ne nsa so a wɔbie kwan ɔbaa no wɔse wɔamfrɛ ne biam ɔno nso so ankɔ hɔ biam wɔamia wɔansom biam Wonderful. Ɛna Awurade ayɛ tie me yie Emia. mo fi sɛ me yɛ akɔra wo sunsumu Mo. ka me ka kyerɛ ne sɛ ɔbaa no ɛyɛ anyan ɔba no na kuta ne visa mu ɔba no kuta no kɔka kyerɛ na ye kokoduru yɛ na ɔba no bɛpa asɛm ato me so yes so me ka kyerɛ na ɔba no so ɔbaa bi na ɛwɔ wɔ abra bi okoduru fie no ɔde n'ani tu fɔ ɔbaa no bɛ push ne sɛ ada ɔkɔ mpaebɔ ɔsɔfo sɛ meyɛ bɛyifo ana na ɔno ankasa wo sɛ asɛm no afuru n'ani abie na me ntwe me ho ɔtwe ne ho no sɛ tie lances na wanya no ɛte sɛ de obi akɔ aburukyire a ɔnya krata ɔde ma obi sɛ ɔmfa nya adwuma na saa lances no kɛkɛ no ɔbɛtumi de ama obi ama nipa no de ayɛ adwuma ma bosome bia ɔde sika kɛse bɛto na ka Wonderful. ɛne obi a n'anya sa ɛno ɔmo na ɔmo bɔ ɔmo na sɛbi wokɔ court no yɛdi asɛm a ɔmo na ɔmo bɔ krata ɔmo de nso ano yes Esi so no ɛno lances no odifo bɛgye de ayɛ adwuma wɔ ha ana wokɔtɔ akɔtena aburukyire no odifo me sɛ makra mo no kɔtena adwuma kɔyɛ adwuma yes Mo. na sɛ mɛma ne bebree wɔ hɔ a ɔhaw a ɛda mo so no obi wɔ hɔ atie nipa no ɔwɔ abrabɔ mɛtɔ dɛ ɔnyɛ bɛyifoɔ aso deɛ di n'akyi no yɛfa no so Di n'akyi no. Nyame nhyira no nkɔ so anya okɛse papa deɛ me friend solution prophet you prophet bi sa da mɛkyina wotumi ka kyerɛ sɛ menkɔ akurase prophet sɛ ɔmo na ɛyɛ adeɛ ɔmo ngyi sika ɔmo nyɛ sei papa deɛ ɔka a ɔsaayɛ deɛ mɛhu wɔ papa wɔ ho no ɔka na nyame afa no so Na wɔyɛ. mɛhyira wansa na wakɔ na ɛnyɛ nnɛ Yes. awurade kasa kyerɛ me sɛ menyɛ bibi ma wo na Yes. saa deɛ no ne wo bɛnante saa 7 years God nipa bi ɔbaa wo no ntimi nnum gya ne Bishop Albert, who to me? Bishop Albert, who to me? abrabɔ no baabi a akɔduru biara sɛ Awurade nya bɛ mu a ɛbɛyɛ yie mo a mohwɛ yɛn a motie yɛn mo wɔ adanseɛ no pii adanseɛ no kyerɛ sɛ wɔn nso so wɔabrabɔ no deɛ nipa sɛ nyɛ yie no abusuabɔne no mu no awareɛ no mu adwumasɛm sikasɛm apɔmuden ho wɔn nso deɛ no bɛtumi ayɛ yie ebia medical doctor report no nyinaa kyerɛ sɛ ɛnyɛ yie biom anso Awurade nya bɛ mu a saa adanseɛ no yɛwɔ pii
One medical doctor akasa se de enye ye biom aso awrade ba mu no odi adanse e bi kura kuta report e de oba soli fi ho enti won so obedi adanse de enti ye bo adanse ma na ye yi adanse ma nyina ne se ne be ya ubehu se awrade ya ma obi a men so awrade be ya media no ama men so se o kan edisem ngoma etidumie ni yimudu ba ko na osi ye na ma ogwama ni moja eni ni pa ma dance ne so ana ye de otwease ne so nkunem na anu Yesu sa akwatafo du yade no ba ko panel de na dance bae obisa won se na enkro na aka no e wo hefa na kyese adanse hia nyankopon enu nti na ye ba fidie isu a ye bo adanse ma ama ehye nyame din kronkron na numonyam won so so e kira wo se wo so de no Awurade be ya ma wa o hwame me fra adanse ma me fra ware adanse ma me fra yaresa adanse ma me fra adwuma adanse ma akwantu adanse ma oso ensi wuye adanse ba wo fie ho adanse ba wo adwuma ne mo bebe bi oba no wo no adanse e ba ne nchen yenko na yenko hwe wona nyame aye bia ma wa odi adanse onso so obedi adanse yenko ne yenkotie Mr. Kankam George mesere se o wa ha ani die mu obesori aba ani ha o ma me wa ha Kankam George ebi e obia no me se ono wa chi na won yemo yense mo fanhia no Papa de Awurade Nyankopon ayenie eya branche ya onam nipa mu ebai bigina ne se ma me mo nyame hirawo ne maame enie na maame ana ye se obepe eye immigration mu kwan e de ama ne bai eye Mr. Kankam George na afede omoye ane mo be nyina wieye na obia a message e baaye na nso na abrantie de emaye anu mu no maame to mirika be hu na de akwankyere egu fom wo de akwankyere egu fom apɛ maame e tere se ono oti hoyi onim obia e wa ban mu tese oni obi mbo ya assemblyman na campus nya DC ni akọ MP na tese akọ minister ho na tese campus yakọ eye Gloria Akufu eye attorney general mo ho na numu no de akwankyere gu fom pepepe na maame tere se okonya empanifo bi ani madom a omo ye mpanyimfo pa a wa Ghana aban mu na okobo ne benedin no mka se adeti ne twase sisa omo ko tu nkrata eya brantie ekrata edi adanse se ya fa no immigration mu anada hoi enam akwankyere egu fom ti ya fra brantie ama se abrantie akọ immigration a wabegina ha na omo gina ha na oda Awurade ase sa adanse yedi wa hada na brantie na kasa okọ immigration no ono akasa ana bepiem wa ha na o maame ni papa asema maame ese kan nyina ne se oba ha wode wosu ane awreho ane ba ha oba ha na ka eda no so ye bo a wan hwe ya obi betwa hwe wan hwe ya mbehyew na kira se akwantere kakra Awurade ya atom amana temetua eka no e de afiri ho omo nsem ma Awurade na de to so biem papa wo tere se oba ha na wanyinshan magom 16 ene ye se sia na wanyinshan na nyinshan ni mu no eya magom eye enum ene ye na chese ono kro ogina hwe we ya ogina hai ana tosu enum ayeka ho asem ede bai na chese na bamu kura bebu a chese awo kura de ompebiem because you about to benyin se makomako edunsia na abesai na munum emu nan ana be ya adwuma papa o se na no wo ba sore na ofre apemfo ehwa na wo sore gina wonche ha ana o ka kire maame bi na wote ha ya mo o ka kire maame bi se hwe se me nkogina mo na so ma sore gina ho na Nyankopon ebeye de ama me papa ogina ha ka se Nyankopon di animonyam se emu apa no ene abofra ya ogina hai se wawo na wafa na ho ana ne ba na ogina ha na twedi abo Nyankopon ana ode aseda ema no Mama wedding fie say Ajo be 42 ana wawo ba kuta ofefefe yi Achai wa pon say Pacho ma pon 12 and manyam 5 ti aka wa 17 and we fru na bre the radius na medifo na kire se o ka kire me se ene mani bu o ha ma me modin sesei
Every say waba ha empaibo gu so a ekɔ so no. Epona kɛseɛ na ebiebie ɛde ama no a wase da foforo ɔba begina ha aka asetwe de abɔ Nyankopɔn de ɛne monyam. Okru yɛ sɔfo anso ɔmote yɛ nka wa FM kruka chance CEDAR efre radio ko hom paibo okru yɛ sɔfo aso obeduru ha no nyame di nkonim opa wo 42 years nyame de ama no menim ade a wapa akyɛ erade de bɛkyɛw the radius wa de kɛse a wanye na mana ensusu anwene san sɛ bi kwa de na wo de kam sɛ emma biem na nso rade a wotumi ade nyina ayɛ no sɛ wo ha na sɛ wo pɛ ba me ka kyerɛ wo sɛ papa frɛ sɛ wo ma mo pɛ ba mla fa gidie gye na wo di gidie gye a rade de bɛ ma wa me na bro so enti me de rade ase me da papa ne na boafo nyina ase mo mpai bɔ na me sugu papa so but papa pese say yo papa kura ni bo me ba papa ma kwanche na makwa koye ni nyina bo awrade atwitwa me na me da so ti asede a na me ka say Yesu me da wasi asidan ka udin amen. Bishop me ma me ogina me nchen eda nyame aso o se awrade Nyankopon hyira o o ma me e wo fie onka bi nhye mu na yade abebo no yade ne ko hospital yenkɔhwe a yade ben ya yesi ne kidney ho aka. Bishop also mokotwitwa scan omo ma ne nu omo ye de be afi de be ne say this year koye operation ne eyi ne kidney no baako ma me ne say na mo ma me nkohu medifo ansa na be operation amoye ma me mutumnika ebehu omo tumnika ebehu omo akwankyere mo koye obɔ mpa ye de mpa bɔta omo achi omo koye akwankyere ne wie na omo sa akɔ hospital ye kwa koye operation yi baako no omo koya doctor said the kidney na say asay no aye ye CEDAR Erade paja ni so wa wo fami a wo tie me ade bi aye den ye yo hu ya de ye ni pasa aseye ye ni pasa enye yi o free erade animu yi o ba wani ate ya erade ye ni ye sit down. Bishop after the doctor no I was say me na me ka say me no operation no na ba bia ukoye no me nim ba bia ukoye was me sofo ana me kobo na mane no mbo mpa ye ma ya kwankere ye was ye ne Nyankopon amosom no monsom ne ye nyame agye operation no ye nyanye ofie na fa ho kodi ma me gina ha what the astake say ma Nyankopon status be bishop was say en confirm am mama there rade ase nyame ase papa me da wasi nyame nhyira onu asofo sadansi nyame nko na timi ye amen. Mami say last week obepie mu ha na wade na so iteli awrade ye wodam ha na ansa na oba no no ono so yade enti wakwada hospital ya boni nsuo ni ade ene yayi no amanamo no wa abra ne wonto no wontime na ne wonam nyina twetwe no ena maame bi oben no kan ne ha kire no no so ano ene ne ba sorry dem a wowura sorry dem a maame say ade aye no no ne nwanwa ne honam atwetwe ni nyina ekọ yade odai yoyale nyina ekọ etu ozo okofie na wo hweso obetimi ada papa okoto a wada amade achen for ansa na ne tie maame si firi ho yade no ema piem ene o ka hye nyame ene manyam na yade na ye pressure na me ho twetwe me sa me me koto hospital na me ntimi na eti mi de me ka ko maame bi wo se oto pressure do ntimi du ho no na maame ni ho na me ti ho din ene maame bu sa me sa da me se maame akoda hospital ba so me ba so stre me ntimi na mo cheche na maame ni sesa na tie de me emra sore ha mi di na chi na maame ne ba nti ye mo ye nyina ma ntimi anya bi timi wo programmer ya say that evil seed must die. Eye na no ya 3 days ya program no. Ya de na to ayira. Wo yan say me ho atwetwe me amanya ayare safem timi dam timi ya bibiala. We ye nyame nsa na adwuma rade na aje. Mama de rade ase. De rade ase, de rade ayama me. Wa yama na bro so kra. De rade ase. Papa nyame wa kwa wodo. Oniama bia obronsa magye free wonsem. Enya wona no ba cancel na me hye wonkom se wadwuma wo serem na oni obinya problem na yare ne yede ma wo serem no
adeɛ bia a yɛwɔ de a yɛagye afiri wo nsɛm Jesus. sɛ nyame asan yɛ adeɛ no a deɛ aka bi awurade ntwe ma wo. Amen. Amen. CEDAR For Christ. bɔ nsɛm kɛseɛ ma awurade weyɛ adanseɛ kɛseɛ a me maame odi de ahyɛ CEDAR nyankopɔn din animonyam 1993 ɛwɔ sɛhwimpatam hɔ baabi ana nyame yɛ n'adom ana ɔtɔ asase efiri ahemfo bi ensɛm na asase no wɔde yɛ kookoofoɔ kɛseɛ kookoo no aba a ayɛ kɛse a wɔde ama hwɛsoni a wɔn na ɛte ɛma ne bi edie na nanu yi wɔn kaa bi nhyɛ mu ana wɔhene a wɔtɔn asase no maa no eni hɔ wɔhene foforɔ na aba ana wɔhene na kɔn asase no sɛ so ana waka kyerɛ maame yi sɛ wɔmfa asase no ho nkrantaa ɛmra ansana wagye atum sa asase no yɛ ne dia ɛnyɛ saa asase no ɔbɛgye afiri ne nsam ayɛ maame yadeɛ ayɛ ne dadwene ayɛ no wɔ haw yɛwura 2023 mu from 1993 na kyɛ sɛ 30 years ɛhe no wɔkɔfa asase yi ɛnkrataa wɔnhu nkrataa wɔtu ne nneɛma wayɛ deɛ ɔbɛyɛ bia wɔnhu when wɔde so bɛ papa hɔ ɛna wɔbɛbɔ na amanneɛ sɛ papa sɛ wɔamoa me a asase yantam a mewɔ ɛwɔ sɛhwimpatam yɛagye afiri me nsam asase na maame no yɛ no ɔmɔdi kan akɔtwam nipa na ɔtɔn asase maa no na ewu ne mate ase ɔmo akɔtwam asan afafa fa na asan aka na ɔmo so ɔmo san agye na wɔamfa krataa na ama a ɔmo bɛsan agye fa no soso afiri ne nsam ɛkyɛ sɛ bere a ɔkɔ bere yɛ aban adwuma ɔyɛ yɛ ɔde sika akɔtɔ asase ne nyinaa afiri ne nsam watu ne nneɛma wayɛ dan asase a krataa 30 years ɛhemfo mmienu ne nyinaa wuwu kɔm kra akyire dadaada ɛna mesoma no sɛ mesoma no sɛwi na ɔnkɔ gyina na asase ne mfimfini na ɔnkɔ yɛ akwankyerɛ na ne nsa bɛka ne krataa ɔkɔɔyɛ ɔde manum asɛm yɛ adwuma fa aka afiri akɔ sɛwi baabi bi a n'asase wɔ ɛkɔ wura asase ne asase ne mfimfini akɔyɛ akwankyerɛ agu hɔ ofiri sɛwi bɛduru kumase Jesus na krataa no gu ne dan mu hey krataa no gu ne dan mu ehemfo no aka akyerɛ ne sɛ so hu asase ne krataa ba half na abusua no koraa san agye no ɔmɛgye ne nyinaa de ama no na wɔahu di a asase ne nyinaa ɔmɔbɛgye nti sese maame ekoi asase no half na abusua no agye no ehemfo no bagye na ade ama no half na aka no so ɔmo de na ade ama na wɔhwɛ krataa no otum sɛ krataa no enyini yie hwɛ na anigye sam ne sɛ ehemfo mmienu ne nyinaa ɔtɔ asase wɔ ɔmo hɔ ne nyinaa no ɔmo nyinaa krataa no wɔhu ne nyinaa ɔmo nyinaa signature ɛwɔ ne nyinaa bibi biara wɔ mu papa wakwankyerɛ ana ama nahu mama adarade ase for 30 years CEDAR nyame ne hu ohu dawase papa oso me dawase awurade na ayɛ wate wada nyame ase awie mama nyame ɛnhyira wo paa 30 years nyame difoɔ me nua bawe sɛ wobɛhyɛ ne nso abɛɛ 5 months ni yɛkɔɔ santase watch night ɛna obɛpie mu awurade fa wo so ɛhyɛ ne nkɔm ɛpeke ne gyina hɔ ɛma woka kyɛ ne sɛ wohu sɛ sunsum mu no obi ɛne no ɛda ɛwɔ sunsum saa tam na ɔnyɛma kakra na wawo ɛno nti maame yɛ confirm yɛ maame akyerɛ mu sɛ ahoho bɛɛ 4 months ni da bi a ɔbɛda bia no ɛhɔ a na tumi bi ne naba abɛda ne naba bɛda basa no a ɔbɛkɔ hospital ɔbɛkyɛkɛ ne yɛ so wɔnyɛ diabetes ɛyɛ sikyire yadeɛ na abɛtena ne so ɛno nti papa ohun ɛma ɔma na kwankyerɛ ɛma ne kɔyɛ akwankyerɛ no ɔyɛ akwankyerɛ no wie yɛ no sunsum na ntimi no amɛda bio ɔkɔ hospital ayɛ kyɛkɛ yɛ no yɛsi diabetes no ne nyinaa tu ayira sesei wawo afa ne ho afa ne ba sunsum ne ma bie wo a ogyina ha wɔde asena kɛseɛ ma nyankopɔn diabetes na firi mogyam diabetes na firi mogyam spiritual marriage no so abreki the born in seven no ade kɛseɛ bi Jesus ɛna awurade bɛyɛ ama wɔ
Safe na oba wonsema onka ho. The radias. Me the radias e won e waya amaminya papa nya. Info na kana dano when info na kana. Dano mema na yire no watch night na ase. Na na furu no ten. Na ka oba onyem ayadu na awo so nyina sunsum ne wo beda. Afe wo a wo hwame a wo tie me bon paye de wo dosuko wo Yesu mojem. Me de wabusua hye Kristo mojem, me de wadwuma hye Kristo mojem. Erade bambo nye kese wo so ensi wo yie se na ensi wo kra yie. Obi ohweme se wo tie me e wo hospital, wo da yare ampaso, wo da wo demo, wo da wo fie. Baby ohweme a wo yare me fra yare sama ho, me fra yare sama ho. Ayare se wura wo fie ho, ayare se wura hospital ho, ayare se wura adwuma mu. Se wo hweme wo bi man so, se ye Europe, say ye Asia, say ye America, say ye Africa, say ye Ghana. Baby be all shemi fribia. Eradia ya de sa tawoso. Eradia ya de sa tawoso. Ubi shemi, ubi tieme. Ne how nyaya na warisem. Me Genesis chapter 2. Eradia oshisha wadie. Eradia ose ensese onipa kontenance. Me bom paye. Yesi fi ho. Yesi abusuanumu. Awadesem ho ayeden. Me bom paye. Se sa apam no. Sa no me no. 2 minutes was said rather there amame. Me Psalm 107 verse 20 so suma radia sem eba baby o wona eba abusuanum eba kronum ho eba won chen se apam no monte no menim free wo so je wawade no eyeye obi hwame obi tie me abusua na ofiri mu no apam bi wom edi wunya abusua apam abusua me no me bo Yesu din me yi udin free mu wa wo hwame wa utie me bom paye ma me bom paye ma me fresi kama me fra ware ma me fra wo ma obi awo ho aye den aware ho aye den adwumasam ho aye den akwantisam ho aye den kratasam ho aye den obi man so obi kuro so ohene bi tie me ohene ba bi tie me amayoni bi tie me obonefo na sole tia o nipa bi asole tia o twere sam na kan Isaiah chapter 54 verse 17 say ose akode bi obebo tia wo no erinyina sa akode na entofo me ose ketrema bi obesole tia wo atembo mu no obebu no fo Erade asemmre mu mawo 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 me gira sa nyame akoa na nyame difo me bom paye ma omai Ghana. Me the Omai Ghana dosu ko Yesu mojem. Me the opinion leaders. Ghana nimpenyimfo, emu asofo, emu ahemfo, emu hema. Potenti anyame de mo ba asase so. Me bom pa se Awurade ma botane mrem. Awurade ma Ghana botaye mrem. Obonefo na basa wa maso wo man no so. Me bom pa ye de Yesu din twemo. Me de Yesu din twa accident mo. Me de twa petuwo mu, me de twa amanie mu, me say obonefo no hihye ye biara o hihye wo oman yi mu wo Yesu dem. Amen.